Konabia. Na kwa. Me sure dey we no. Oh, kwa hin. Me say me sure dey we no. Ti dey ba dey na kwa ya sa de kro no eni dey ntimi modi. Ahinka Aden. Hwe, obi mpa wasem a. Onka wasem o. Anya hwe kurafo ni tuma me ne papa. Hwe omani wo ewo ho. Mesrew, epiepie bebrebe no adoso. Nesesa de bia me ko we ho. De wo nyina ka se me hu. Me hu pa o, na me de mani ene hwe o. Ahinka. Intimate fie ha me ntimi mpia na. Timeni ayonko wo fie ha. Ana wo hwe me ame obi a metime mama me ne papa nsesi fomana. Hwe, na me ka se nso. Oye ohene ba. Se ne ye hu ha. Ochina ye hu ha. Ebuo kura di buo kura nipa mu sa. Tenafie ne ja piepie bebrebe no na wonim di opia ebekọ akoto. Ne fo ni tu papa mo. Ni tu fo atie bi. Na na Ahinka, pacho. So, ene de anka me hia obi agema de pacho. Wi a mesia ba why? Iti obi ben nko ntimi mo ni di. Me se fa neche me, fa fem me kwa aba. Me yonko na me kwaje ade firi no na opedi sa ye dey. Waka mate. Ne nan enye da etwato. Me pese me hu sa ade ni bi. Ne pefie tra na ayo ba. Pacho yo mate. Do tini papa fie. Sram pacho na me ko. Me tema pefie de ogeka. Obi tima ko. Na me de mani wi. Ene hwe ofie a. Me de hu nya sima ka che papa sempe bambofo. Wo chen dom me kwa ba why? Eno na obeka. Wa yes open. Hwe. Entro wada. Kuro bi din no. Bebre ede nko a Ya wasembe nya abotre ni nuanu Ahinkan me ba na so si ye komo bi ntimi nso ntwim fa no so na so trem a oyi Ahinkan agya me ya ba ma yanwale yo bibi ani atobo ase yanware mesrew me nuane de oni so odamakoma so ye ka se me nnowa na meboa do de me do yanware ye tini pie kura na e wo se me hwe se bibia de dana ko si ame no gina hwe obi kobo me maame ne papa amania asema ba so nim sa na so trem a yanware no se bibia sim no ntem a na se bibi si wo ne me na obi ntem kura na efa busua no ho obeyi ni pere me esa se yanware me ka ne papa ko nyu atso se wo da ho na me nuane da ho na yi me nuane jaw ye wo kane na me kunu ni ye ni kane me nuane enso me do be me na asembe nya abotre me nka aseme no makoma mu die udi mo hene nanso moja di moja me de anfo adwon ko be asese esi me no gina esi kwa me yem hyehye ye kwa ayo nkoi o de ho na yem hyehye ade odo bika me ye be ka chemba papa sesi ali se boso me ne ma me mpie yo asebe bi gina ne ba bi bone ye gina kwa ho nti no ne bone ne de ya wonim de me fa so fio me sesi obi be to se me no gina na okobo me se amane a boso me am hyedem boso me na hyedem se me hu ana asesen this obe fa mpoma mura dem ho ye ma me mpie e chense de me hyenko asum wo mfie ho iti se me pia ti se me ne Ahinkan tenase na che se yes de nyoma toto akwam ti se papa busa be ka chense wasoma me o ese opie ni ofi bamu no emra da ho ho na de samla no ma o kan ya na de hye na hene ba na de mitimi sro me ba ya nyanto boase mia minim se ne mia mesi de me ho atete aba ti se me ka se be twen me na ogina ha cha ye night se ma obunfu me ite makoma so muna me sa na se wo pamo me oni bebe ese de ade wo no enu odidi enso no woda makoma so odo ame wo ma no ntina bre bia no otwi me mu ne ma bia ho a na ma bafom otwi me mu ne ma bia ho a na ma bafom esa se me do ne do a kade bi eni okoko no de hu de wo ya fa ho kokko no hu de wo ya fa ono da na won to bi domu da so what to be dom se na me ma to don tenten mu se na ka be mu se de me ye no ene kure ene me ko ma konfo no amo Asare na de wo ye de anu de ma mi o ma konfo kra no o de me ka me ko no ho no ma hwa de be si nyenti no be se me ko se de oje bosia
anya bosia hu anya sika e wo so mama de wo no ho e wo so de mama e me ne ntama ase anya be ya wo dwen no ya wo de ne na sie anya de ya wo dwen no anya de ya wo dwen no e me no ma e me man komo boni bi o boni bi en o se me fa bibi nsie me no ntam no me fa bibi nsie nso wi de enye ade boni bi e de bibi araba se free ne ko so bia de ne nsem bi sirim je ten se so mam bese o chantro na wa no so o bua bese no so be mami tedi ntira me hu wa chesa ahinka enya me aturanchi me sisi okroman ama me pia na mesuru ase ehu bia be hye me enya me se e wo kan de e nyina nu musa eso me sa me pia me hu bia be hye na so enya me ntina e ma me hu okay me shira se idi me hu si nyama na esi no ani enya nya nsem ketwa kwa na esisi saa no ama me matoba hakra fache me na me pia me dwen ho pa ya na se ehu bia be hye me mu fache me ese bae ni nyina ya to nyina ni to ba ni nyina ni ndi wokumwa obi ani nanim se fi se me mofra se me ni be duru se hu sa de obi da wokumwa me kura me hu bi se kura da me ba enti ahimfie pani fonde no mo ya fa me papa no egusu mutu hu ana mo omunda asemo ne we de o se omo ye no ntemu sanse de sisi no enya senketo akura o dane de nyina omusia e ka ho asem ne we de munya ne ntem sanse de sisi no mandi fi ye ni bita na se japoma enyi wi na betete no ntem ahinka na makaze betete ntem nya mi ni enya wuni ti an ba fi shentete ntem asem na aba ni na ye kra ye we ade yakun den na si anti yentem betete mo afa so nkan Agofia Nana Waya Nana bonkum Nana Nana woni me mo akuya Maybe we dey nyantra se Nana ka me bi din komo bi Nana o man o mo o mo ni ho obi ani ho me kwa na mo fi o me so mpechini papa na wo so ade na bi na ma de o mu nchini saa o na ade nti obi ba fie na obi nu ana cheso ko china na wo ne o hefa na o mo ko na ade na mse Nana yi me busa o ade o ba be ma no wo no mu nsa na ade nti a wo busa mse mba be ma no msa ase de ni mo ya toro bi si na ni nyina ye ko na ni ay ko nti se bia no o twa bia no ka nsi wunjai me pa cho me ma me ba no nsa why wona mo so wabokura minim ense ma bi se ani wen bra ketwa we wo be ka so wono msa na wa hia ne sadwa aseda wo be we ya akora ketwa se na ni ay ko so ti na ni se be ifo bi sa nti na no se wo be yi no wa che no ma ne bi edi asem we de asem be kan kwa se we de bi ka obu ofu dada na se mi se me ka enso nka asem papa na me de ba ebe bo yi nyina mi se de Nana se de mi si do no unso da makoma so kuruiwa o ka se woni tua so onye me kwa nka didi mpuni ti meti ne ho nsem boni okunu sa na me ho yira me ma me kan che na se esa na me kwa maso wo bu mfo na me ho yira me ene e kan asem a tumi ma ho yira ho yo basa de kan wan ko wu asem no na wu de mi obi asem wu de mi ngu ebia mo na mote mo ahwe ne mo twa ahwe wo mi twa ahwe se de na ha mi twa mi twa ahwe se de na ha mi twa me na mo nya mabonsam ya de bia mo fa ma Mmusuo Nana yi
say we na yes wo ni ayedin bi say. Oh, da nya say wo be ka bonsam say dia me nye mere ma wo. Asem na me kanu so asem hia. Na da na wo ntwa hwe ame na me betwa. Eh, me na me twa hwe say na de kro me dia. Na me dia, wo ba ekro na so. Eh, say de wo die o. Me, sa na wadwen yo. Na me ekro na fa me wo ba. Me ekro na di hino. Eh. Ana me aba akonwa ama me. Ni ma akonwa ma. Yo na wo yo hene. Na boni bi ba wo sa wo be di kan fa wo kra. Debi. Ebu kunu na abo ma. Mo obi ya. Me. Mo na ba bobom. Wa wo ne nam say ne tumi bo na de wa hwo. Me, e de me ye dey. Na wo je wanim kwa chese nche do be hwo. Be nkuma asem kra de ba e ka. Na me pa pa ya. Ne ma me nse wo. Kurumu a wo mo ni nam. E no mo kansam. Se ni me ko su kurumu a de ma sha ase boba. Efiri ukunu ne nananu penso bisi ni ofa. E ma onu bi di ade yo mu hu bi da. Entu mu se ukunu. Se de nana sie nwa wa no dwa nwa no. Abai se ukunu be se nana wo ye bibi wo akiri. Ono mienu. Ehu. Oni mienu. Oru mienu. Na ma de ekro na ho nkotabu efa me ho bai. Na de wuni bi. Ene de wo gina ba ka se kromo afo se nana. De ekoso nana ni mu bi. Hwe. Eya sa. Ene eja se kura ka bi. Hwan? Jasi onu jasi wonne na ho. Wa fon sa no onu ko ka bi. Kwai. Hwe. Omo pa de mbeka bi omo nka. Na chese mo ye. Ye de. Na mo nye bibi kuntra se de na se. Aho. Na me meda na me ni me kunu. Ya ju pa chese na ya be fu ana. Se de ye ni se so nu nu mutu bom. Benkum. Na boko de. De bi asem mate. E na me so meti asem ho se ha me. Sirim sini ne tie. Eya wa na watena se na wakeka nsem abomu. E na wo de nam na wo se nana. E na wo beka se nkofo se de be ye ekote na bonte a. Ye de be hye nkofo ye wa. Eya wa. Nana de ekoso okrom a woni mu hwio. Sirim sini na sem na mo de ye sa niema no. Sidi nana ye mi twotwom si do nana mi sini ne tie. Na me ko kana na tie asem. Wo. Na wo konsa ni te se ode na ntumi nye. Hey, to me ye bibia bi ko eye wo de ko ye daase. Ye daase ko. Nana ye wompe okunu yi o. Me pe mi kunu ye sasa me se mi kunu woni mo hwe. E kan kunu wu. De o kike de kan kunu wu. O wa sama wo sa de be hye me. De bi na sama ba. Nmati asem se be ka kire wo mom na ese utimi gire ukuroti. Aba aboso je ukuroti ka se mfa ho. Me ma aboso wa asem we hu. Hwanam ne kokko. Wo be ka sama na ma ba aboso na ma tie esi abonten. Timi busa wo se eye nokura na se nye nokure. Enu no so be chem wo ye sama maka seti ya. Wo bisa me say nokure se me ni me kunu na eye kuro yi de ekoso me ni me kunu na eye. Na se na ise wo no se yi won de nche se ho so nye. Kwa oni wo ba na wa be ka sa nse hunu wo ya che nko. Me de nkara ma wo. Me. Wo anka bibi tu kunu mechira. Nye nkrafo se nam so mu. Konkon sankra we wa wadwene ko. Ena wa keke. Na mo ko tumi bi se baabi. Me makwaji tumi. Ukuro we no me kwaji tumi abese ukuro we se ekura me timu bi no me kwase ekuro na yere. Na de fa ho bai. Se de obey kura be me se de we se ya so mu de na kwaji tumi ase na ni nyina kwa so we haban. Owura no we. Me ba no we nwura. Why? Na ba be se langa. Na wo gina wo papa ba ya ti wo ka se wo bi aye basa. Wo ntu papa mu ni. O papa mu ni. Me de se me de ye pemisa. Se ya. Kuri ye pemisa. Ene ne ma ha papa. Na wunyi obi nka nkire wo. Wo si me be ne ayekọ wo ani to oni ye fita. Ni mani na be wonya mani akọ ne nyame ase. Eni aye wani se aprenkense firi akwa. Kwa me mpaka sakasa bia na obi ametema no ne kasa kwa. So anu oya sa. Entina me se kwa no ka fa nkwa na ayefu. Kwa ensama wo gina wo kafa me ne me kunu ne me ma ho nyina eya bonsansem. Entina ma me ka bi kire wo ko. Me ka sa bonsansem. Na wonim. Mumpa de wiase pa ye wale obi o mobo pa na onya yeye pa na no efa na wo pa se de na pa si brei unam kokofu emu basa benkum ne pa ye wale mo yeye tibi kasa gbagba benkum nti wo papa mu na de gina we una se yasuyo ko wo hine mu etesew konkonsanti wo so anopa wo be chiri sa hwe wo na ase wo be ka se me na ya wane me amaye me de na me maye dado na kura ma ho fa dada wo boa wanya papa wo boa wo na nanye hia na ku no enti wo ma me hwe ni hia ma ni si hia chi mi na no nyina na enti ya wale ko
Hey, mudi Kwa mo ya wale why? Mudi ebi de me. Woni Suban se me hu we. Na mo wansa kwa Yeboah akonya ma wo. Nana ba no aka che. Em nipa asa. Ana nipa asa na. Asa wan? Kroma. Na akoya no wukunu nyame anke de be man. Anto wo de man nti no no so ma wo nya bi. Hey, wukunu nana na fu anti se yemade anti se nyame me da ba ko ti dia. Hey. Ya ne wo sere kwa pe ni. Oba me bona mane. Oba bo. Se wo se na fu mu yemade. Me, ene na aka he. Why tra se ayi no? Akompentre wo be ka se mi kunu. Mi kunu e sika na ahyehyɛ no. Okunu. E ye sika furo. Se woni mu a. Ene sika eku no. Enche no. Awa ye ha no wo ya leke to bi bo wa na wokɔ. Okunu. Na nsem be na de miti ya. Nyem na mkɔte aman ko wu na bibi kan kito bla. Ah. Ai abaje. Ni ba no fi be. Me ko ho. Me fi mo ho na e ba sisi a so so ko me ho. Me ko. Me fi ho na e be. Mo ho na me so me fi be na so so ko me ho yi. O ko he. Wan ko e ho bi. Me ni se wan ko e ho. O ko he. Me ko mo na jitu. Ai kai. Me ko mo ho. Aden. Unimini. Okwe Japan wa meboa. Japan na mko wacha se unimi ntia. Ni hu so oba na se. Awon nke bi ase ifi wa ko ye ne die enye mi nti na ko ye kan ko ne kire. Na wo ma me o papa obi anim se ahinkan ti na me ba fie. Oh, se mi so me so na me nyonko no nam se enye mi nti na ko fie ho. Why ne nim se beba mu fie ho a hu nti na me ba ho. Akono bi nti a. Akono bi ntia. Akono bi asem de. Na nu ya na bi. Me ba bu fi obi a wunti na me ba ho na. Enye mi ntia he. Mebo awate. Mebo mo enye mi na. No so do no pa. Kanu ka enye mi nti na ba. Wo enti na me. Na me ni wo awaje. Awaje mi hu we ne. Ade nti no se me de asem si. Ana se asem de odi mi nu nti na ba. Ade okwe no. Ebe ka ho bi de. Na so wo enti na me ba. Je se ma mba se wo nua nti. Okwe no ho. Okwe no. No. Boy dem se obo. Me. Ahinkai. No bo. Amo nya no ati. Ini si eda hin. Asa wo na me ba mama me. Ti ka che me se. Ahinka fa me kofi. Na me ko hu ni aba ni. Uni aba me ko no ni ho. Ana me so obeba. Iti en kofi. Ana ayonko. Se mi hu de me. O de yonko nya he yonko. Odo beku. Aboaje. O aboaje jaja na to mi ani jaja. Mira, ene me bi ha me pa. Na me pese me de to wani. Nyambote. Eto de bi na ye ti wo di nkomo kama. E wa program na nkomo aye di de be na ha. Mira wo benkum. Ene ni ye bia ne ne me bia wo ba fi ha wo ba ye no. Me ni nye nkura. Benkum. Mesrew nya benkum kasa kire. Esanse otumi ba ha e kasa ma. Kasa no ka me bitwi emofrai. Kasa fi ni kasa chese ni nchiase chese na no kura de nsem wo kan de chese mi kunu. Na krom ha no nkofo ke kasa me ne. Na de ekoso krom ha nyina no efiri me ne. Na ya masa na me nyina ekoso. Mira me bufu ipa. Mesrew ene die kwaso ene ni enkasa enye sa obeye sa adako na menya ne kasetia obetia enye wode mesel benkuma samde oni se ahini a sebe ene mi si akonya so e fa ba bi nyina afri benkum ne semono sebe ya na ye hetu hetu nyina nsem nyina na se wo fa de yase ho chese wono ne bua ma ye de akonya ye de wotena akonya so ne ntine wo se eniema ensem fata obeye ya se de mano gusu ameka benkum asem de nyina na se wo fa waka se de mentime ntwa no engofom ka komato yam benkum ye me aminipa sebe etu de no ya de na chia meka otie waka menene be kasa fa ho se de obeye ye no me eni anye ho timonye bio tikwa komato yam betu ho na mo dawo waka mate wo konkonsa ni ankasa na wo kra no wo so hwo ho ye wo benkum hu sa wo so hwo ho ye wo benkum
na da yeso obi Boamah wonya akonwa wi wontu me otamfo ana wo nsam bi wo ha okekeke na bonten aya mete wonye ni papa ye tie se ne nsam no ya na me mfa ne nyina nya ase emfa na sana na no modam na ni da no ho pa wo solo nwinhwan kofo nsam saa na ode wo so de ekọ obegyina fia ena me ba me wose ya na me ba be ma na ni so na ni ko ade wo we haban ya na ena oba no so ade na waye nyanga sansem we nyina no ya asama wo so ka ne be kasa ene ne kasa pa anya sada ko be ba na me ne mienu aye ho fi wa ni be nkom no se ko ba ne sa no amfa ni di amon ko mesro ero no to ne ma bone aye nyina ese yente ana wonkofo dabo ayira nyina ese dabo enam eno pen kofo dabo ayira nyina ye tese woni ku we no ayi ho de kotia ho no mafie wo hoi yeso akochi obi dabo ehye ntom ese ne nsem no na ne nsem na we mu de akonya ma ne ye de se konya ni ana ne ni pa san akonya ni wo ni fie ni ho na na ato no ayese wo efie wonti obi ani wa we ene omobusua so no omobo fa busua kakraka nyina no yenyi obi afa ne ne ade ese we mi ra hwa ye wanu o no akofa asem bi de afa me folo wate kofo nsa ase nyina yeso odi ani mu twadi ewura we de nkuta no boni bebre na 7 producer maye ojasi na 7 producer me na me hwe na metutu ahemfie na mi wura mi bo chi domu se bibi ho na se kwachew na mi wura se mi hunu na kwa bisu no mentia wo na so a na mi wura ko ba sem no wani ni na majidi mania hwe enyoma bia mi wura de ntia ni ekoso yi atorenchem ni ewuwu ni ma ekoso yi no ekoso no mi wura kakra firi ajase mi wura asemo a wo kan die mu ya adan kakranka penifo se twini ni da wa ye monche wa ni na no men kasa sa wo hene medasi mi wura medasi pa se wa mama sa akonya no mi wura wada roma se manochia na odi acheme ujase na mehwe se manonchia mi wura de ntia mesi kakra furu eni se no kwasem se mi wura mamini kanfo okura ni enu ye ka obi a ana kuro ya bakosem pa wo hena 7 producer onima mamuo na oye na chese wodo ne manfo do ne kuro ma tutu na akwan nyoma pepepa mi wura se ye bobo ye ntim fa nko echi isi e de ma wa mi wura no kwasem se wo ya ankasa ye dan kuro bebre aso ase obi ye bodin papa Aden tina wasen ka open so nka nyoma se to honti na me se de ekoso no tru no mi wura wadaroma kafra ubedi ade yi amamra ni amane wojaye unwunsa wumma nananom aduane ni akwaside dura wumfufuto 7 producer anhwe nwunsa so aye ohene yekoka jasi we de se nyahwe kaka we de nyahwe nananom we de se no kwasam se mi wura se woto no wudidi wonu munsuo adentina umma nananom munsuo no na mo maduane ni ebeje obetumi eje omabufuo media mi hunu se maye jasi a 7 producer abosom hye mensa mi hunu se enu na nananom buafu ajase mi wura wakasa medase onsemo kan mudu ai no kre ayira me kakra watwi madwene esi bibiso medase mi wura wachese we jasi ampa pia jasi mehene ye mekane se sankofo we yenchi pia nananum ya adom na ahudura dane so kai me amen frat na nkonya na yamfa niam tututu ye na ye koye nim no amamra ni amane bi e ho bia no na yenye wadaroma miura on
nkɔso buru nkɔso apia ɛno ne adeɛ na ha ma adwene a meyɛ sɛ mewura ma me mɛka nkyerɛw na menhwɛ sɛ obɛsi agyena fa nti mewura m'ani agye afahyɛ a ɛbɛyɛ a kakra na aduru yi mewɔgyedi sɛ wobɛyɛ nananom asɛdeɛ ammɔ na mewɔgyedi sɛ no nti na ahodwira da no nana nyansafo pia wede adaro a sɛ bibie ni hɔ a mɛhwɛ na mewura wede menya wase pia ɔnkɔ so